Executive Chairman, Ghana Link Network Services, here, Dr. Adjei Danso. Neya make a say why nyameswa dear Bawaleshie Presby School no. Akoma one more toilet and watching so playground. Ewo East Legon, a year African School Sanitation Foundation, and a number almost so one day Adjei surgery. Executive Chairman Ghana Link Network Services Dr. Adjei Danso eni ayanyameswa dia ejanan bia wo Bawaleshie Presby School akwakosi dia ma wono mo obi ye nye no nko playground foforo kran so wasibi ewo East Lugona we wonam wono mo African School Sanitation Foundation so enediyeye na sa enima hodo a waye nyina beboa hwese ahonedi wonsem ebetumi ejane naso pa ewo sunyafo no achechefo entema enye no nko be ya wono mo esi obetumi di edi agro so betumi aboa ama esuafui wono atimatene wono mpumu emrano ewojime diwe rehye so Dr. Danso de ne mayi emampanyufo eno do tudwan ye huhia se ene ahonede wonsem amanfo befa no adehia pai sanse onipa de se wonkwa na wo ade na ahonede so nsem ade bakwa etumi bo ama nipa ya pomodin etumi ekonkan sa African School Sanitation Foundation ye kan ho asemi eyedwumeku bi anhya ban asia ombota nyina ne se obekosuku ahodo mu no aboa wono mu ewo enema ba komienu bi a wono mu ehia efa na ahonede nsem ho se ne be ya ebetumi abomu apomodin nsem so ejina brane eho ena mpanyimfo so ebo Dr. Danso abaso ewo eni ne bota ahodo isi ne so a wode hwese suku ahodo ewo mayi mu obetumi aso wono mu asene ewo niema wono mu ehia emu